se mutu kwan efiri mu krom ebetena abrotire kro yisu wobetimi a kyerɛ me sɛ ɛyɛ sɛ mo kasa mo nanam kasa no mo de adwuma na ho ba apaso titiro mo ma ana sɛ mo gidi sɛ wo sɛ mo sua abrofo kasa na mo nanam kasa no de ehu hia na mo tugu sɛ na wadwete yeah panyiwa bisa bi na sɛ aman abɛtena so ɛyɛ German aman ɛyɛ sɛ yɛbɛsua krom ha kasa no na yɛtumi ɛde ɛyɛ adwuma ne yɛnwuma mu nsɛm ne yɛasetena mu deɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛsua na ɛka yɛma no sɛ yɛbɛwɔ mu krom ha no kasa na ɔmo sua no ɛyɛ sɛ ɔmo bɛsua krom ha kasa no na yɛntetie mu no me no mafa mu deɛ madwen kyerɛ me sɛ ɛwɔ sɛ metete me baka ɛwɔ ɔman a mefiri so a yɛwɔ meto mu a ɛno nti megye di sɛ meyɛ Ghana ni no ɛwɔ sɛ mema me ba ɛte saa kasa no ɛwɔ mfaso bebree a ɛwɔ sɛ mema me ba no ɛte saa kasa no sɛ ɔdo ha no krom ha no yɛnka twi kasa wɔ ha na ɛwɔ kwan bebree so betumi aba sɛ me ne nam krom na ɛwɔ sɛ me ne me ba no enya secret kasa bi a metumi ne communicate ɛbra a wɔkɔ bɔne mu na metumi de tia no wɔ kwan bi so mentumi ɛne ne nkɔka German kasa ɛwɔ abɔnten ayɛ saa obi bɛte deɛ mempɛ sɛ me ne ne ka no nti ɔwɔ bi a meka abɛkɔsɛm bi obi kɔ Ghana ɔde ne ma no ɛkɔ asɛ yɛakwan ma no ɔde ne ma no kɔ Ghana na ɔde ne ma no kɔ Ghana no ɔkɔyi ne nneɛma nti ogya ne yere ne ne kunu ɛkɔ harbor sɛ ɛma no ɔbaa ne bɛrima no kɔ harbor sɛ ɔmkɔyi ɔmu nneɛma nti ɔmo gya akora no ɛwɔ efie ɛde ma ɔmo nana sɛ ɔmo nana nhwɛ ɔmo so na ɛsan sɛ na nkora no ɛnti twi kasa nana ne kasa no nti ɛntu no na akora no nkora no pie abɔnten na ɔmo di agorɔ no ɛna ɔwɔ kaa baako nan nti ɔwɔ kaa baako nan na panyin no hu yɛ na ɔse ɔte odi mika na ɔbɛka kyerɛ ne nana no sɛ na nana na schlange no yɛ kurom ha no nso kyerɛ sɛ ɔwɔ nti sanka nana no te schlange na anaasɛ nkora no enim deɛ yɛfrɛ no ɔwɔ ne twi kasa na anka otumi ka kyerɛ ne nana no sɛ ɔwɔ aka akora no ɛma anka akora no enya no nkwa ebi nie nti ɛma akora no ɛhwere no nkwa because nana no nso ɛnte schlange nti no deɛ kɔba sɛ akora no kaa baabi so ahụ nti ɛho hia sɛ wɔse ɛkyerɛ yɛ ma no kasa na yɛde tete ɔmo mu no sɛ de bɛyɛ yɛde ɔmo kɔfie daakye nso a ɔmo atumi anya ɛho bibi atumi acommunicate wɔ hɔ na bibi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo asua no kurom ha no nso ɔmo kɔ man Ghana ɔmo atumi de educate daakye bi ɔmo wie school wɔ ha na sɛ ɔmo kɔ Ghana na sɛ ɔmo atumi akɔ bie adwuma bi anaasɛ ɔmo akɔyɛ bibi mpuntudwuma bi a ɔmo atumi de saa kasa no so atumi ne amanfo acommunicate because Ghana no enye obia na obeka sɛ wɔte your friends German kasa enye obia na take German kasa ɛna wo teach saa twi no nso a ebetumi aboa o man bi ɛkwan bebree so